Abusuafoɔ, aha yɛ Emergency Ghana TV, ma menkyerɛ obi biara na mema obi biara akɔ aba sɛ nnɛ nso mode ɔdɔ aba abɛbɔ ɔdom na wabɛka me ho wɔ afidi kɛseɛ yi so. Na abusua, ka me ho ne yɛnnɔ Ɔbɔade no ase sɛ ɔde yɛn nkwa asan so afam yɛn na mogya redi yɛn mu afurusane. Na abusua, ɛnnɛ asɛm bi aba abɛka me nsa, story aba abɛka me nsa wɔ fidua mu ha sei na abusua awerɛho papapapa. Yɛn nua baa bi na ɔde n'asɛm aba abɛdan Maame Benewa. Na ne nsɛm a ɔde reto dwa ne sɛ, Abrabɔ yi mu yɛka sɛ akukuhweaseɛ paa deɛ abusua wafa mu bi, ɛmu nkurɔfoɔ nkyɛn atenatuo nyɛ asɛm ketewa, brɛ a wabrɛ ne nea afa n'ani so wɔ abrabɔ mu no, ɛnam ɛno so nti ama ɔhyɛ mpena atwe ase, mmɛɛmasɛm ase at the age of 15. Na 15 no, barima a ɔdii kan ne no tenaeɛ no, ɔne no tenaeɛ mfie baako. Mfeɛ baako no akyi no, ɔsan kɔ kɔfaa barima foforɔ. Na afe so no, abusua, nyinsɛn kɔ kɔbaeɛ. Nyinsɛn no akyi no, ɛkwan a barima no de no refa so ne nea wɔrema no refa n'ani ase no, abusua, ɔbu n'ani a na nisuo, ɔka n'asɛm yi a, kyerɛ sɛ abusua, nisuo nko ara. Ɔnhu no wakyerɛkyerɛ mu. Na abusua, yɛfrɛɛ barima no bisabisaa no nsɛm bi ma ɔno nso ne nkyerɛmu a ɔwɔ no, ɔde ato dwa. Na mɛpɛ sɛ ɔbɛka me ho na yɛakɔ na yɛakɔ akɔtie asɛm no mu nkyerɛmu sɛ ɔbaa no na n'abrabɔ bi anaa n'anammɔntuo bi nyɛ anaasɛ dɛn na ɛkɔ ama wei nyinaa retoto no wɔ abrabɔ mu no. Yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔtie na afei yɛba a na w'adwenkyerɛ a wɔ na wode ato comment section hɔ no de ama me na afei nso wa like video no wa share na afei wa subscribe de ama me. Yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔtie asɛm no mu nkyerɛmu mmra sisi a. Vic, ɛte sɛn? Biribiara yɛ fine. Woadidi? Wowɔ vim? W'ani abere? Bɔ me nkɔmmɔ yɛnkɔ ɛ. Pacho mehyia aberanteɛ bi. Mhm. Ah, wonya yɛ ne sɛ yɛ a na mawu koraa. One, two, yɛnkɔ. Na mewɔ six. Dabi hyɛ aseɛ foforɔ. Pacho mehyia aberanteɛ bi. Mmɔ toa so. Ɛwɔ Spebo kurom. Mhm. Na mewɔ 16 years. 16 years. Mpacho na menkɔ school. Enti ohyiaa me na ɔde too m'anim sɛ ɔpɛ me. Mepakyɛw o, me bo, Nafisa bra ne sei na asɛ wo ne no bɛn ho dodo. Wakwae, tena ase. Bra nkyɛn ha kakra. Aha. 16 years na wo nkɔ school na na woyɛ dɛn? Pakyɛw na menyɛ hwee. Na wo nenam mu saa? Pakyɛw na mete police bi ni bi nkyɛn wɔ airport runabout. Enti me ɔkaa sɛ ɔde me bɛkɔ school but mehwɛ no a na asɛ ɔmfa me nkɔ na mekaa sɛ mɛba nti ɔmfa me mmra. Nti ɔde me brɛɛ me nana. Nti ɛhɔ no na mehyiaa Nana Yaw na ɔde too m'anim sɛ ɔpɛ me. Nti me ne no twee mpena bɛyɛ sɛ one year. One year no mu ara na mehuu sɛ nyinsɛn aba. Pakyɛ o, nti 16 na woyɛ virgin? Pakyɛ daabi, na menyɛ virgin. Nti wo first boyfriend no wofaa no na wowɔ mfie bɛyɛ sɛn? Na mewɔ 15 years. 15 years? Pakyɛ ae. Wow! Ɛna ɔno nso hyia wo, deɛ asɛm na ɔka kyerɛɛ wo? Ɔno deɛ na mewɔ akuraase nti a wanka hwee. Ɛyɛ akuraase ɛfrɛ no sɛ. Pilolo. Yeah asɛ akuraase mama ne dada agorɔ no bi ɛna ɛte faa so. Ah ɔno na breaking me nti. O breaking no wɔne wantena biem. Daabi yɛantena. Mm. Breaking ne kwan bɛ na fa so breaking mpakyɛw. Pakyɛw ɔka kyerɛ me sɛ ɔpɛ me. 15 ne wɔ akuraase hɔ naa. Ɛɛ sɛ ɛhɔ no deɛ. Okay ɔyɛ papa panyin wɔ n'akwadaa. Na ɔyɛ small boy. Mm. Ɔbɛnya bɛyɛ 20 years. Okay. Nti ɔka kyerɛ me sɛ ɔpɛ me. Okay. Ɛna yɛ me ne ne kɔhyɛɛ dɛm na. Mokɔhyɛɛ ho adɛm? Ɔno ne dɛm. Ɔno ne dɛm. Mm. Ɛyɛ galamsey area nti. Okay. Na wo maame ne wo papa wɔ yi? Pakyɛ me papa deɛ maa me hu no yɛ sɛ ɔyɛ northern ni baa me nim baabi ɔwɔ. Me maame na na me ne ne te. Baa me maame nso sɛbi na ɔwɔ adwemuhaw kakra nti ɛwɔ mu a na abam nti mantena ne nkyɛn. Metete nkurɔfoɔ nkyɛn saa. Nti ɛdi hɔ na mebaa me nana hɔ bɛtenaa aseɛ hɔ. Ɛhɔ no mekɔɔ sukuu no na megyaeɛ na nhwɛ no. Nti mehyiaa Nana Yaw na ɔso ɔpɛ me ɛna me ne no kɔtenaeɛ. Na mekɔda ne hɔ na maba, mekɔda ne hɔ na maba na nyinsɛn baeɛ na ɔde bɛtoo me nana anim sɛ menyem. Nti sɛ na manyi angu. Ɛna me nana sɛ na ɔnhwɛ me ma menwo nti metenaa aseɛ hɔ saa. Nti me maame koraa na na ɛma ne ma ne me nkakra nkakra. Wo maame no a wose sɛbe sɛbe ne ho mfa no no? Aah ɛwɔ ɛwɔ mu a ɛtumi te da komm, ɛwɔ mu ara nso a na asɛ ayɛ ayi. Nti me maame no ara na na ɛma ne ma ne me nkakra nkakra nkakra. Nti ada a me mebɛkɔ me maame hɔ koraa akɔwo no, wannya me sika, wannya me thousand koraa. Nti mekɔɛ na maame sɛ na sɛn na Nana Yaw de maa wo? Na mese ma wamma me sika o. Na ɔse ah obi a wobɛwo no nti wantumi amma wo sika. Nti mekɔduruu ɛɛ Yawada. Efiada na awɔ kaa me. Wo kraa bɛɛma no sɛ wo rekɔ wo. Mpakyɛw awɔ no koraa na ɛsoa me bag kɔɔ kurom. Me maame na ɛsɛnde me sika sɛ menfa mmra. Nti ɔno na ɛsoa me bag kɔɔ kurom ɛkɔ faa kaa. Nti yɛkɔɔ me meduu hɔ Yawada ɛɛ. Friday na awoɔ kaa me a mede woeɛ. Nti mewoo no mewoeɛ nso mebɔɔ no amaneɛ sɛ mawo na ɔse yoo. Nti 3 weeks 3 weeks akyi no ɔbaa hɔ bɛsraa me de nneɛma brɛɛ me na ɔmaame te ase. Ɔmaame maa no de nneɛma brɛɛ me. Nti ɛdii bɛyɛ 4 months no na ɔsan baa hɔ. Ɔbaa hɔ na ɔse ɔpɛ sɛ ɔhwɛ ne ba anim na ɔpɛ sɛ ɔne me da dan baako. Ɛna maame sɛ daabi, yɛnyɛ ne saa. Ɛdii sɛn na ɔbaeɛ ɔsɛ ɔbɛhwɛ ne ba anim? Ɛdii 3 weeks ɔbaeɛ na ɔkɔɔeɛ na ɛdii 4 months akyi na ɔsan baeɛ sɛ ɔbɛhwɛ yɛ. Mpakyɛw, 3 weeks no ɔba no, wɔde sika brɛ o? Pakyɛw, ɔma yɛ 1.5. Ɔbaa wawoɔ? 1.5 na ɔde maa me. Nti ɛdii 4 months no na ɔsan ɛbaeɛ. Ɔbaeɛ na ɔmaame totɔɔ nneɛma na ɔmaame tɔn nam, nti ɔde nneɛma ne nsamena kakra ɛmaa ne brɛɛ me. Nti ɛno nso ɔduu hɔ a na ɔsɛ Vic gye 1.5. Ɛno a na ɔsan de ne sika yɛ 1.5. Onyi mmoro. Daabi, ɛna ɔde 1.5 no hyɛɛ me nsam. Nti me maame yɛ aduane ma yɛn nyinaa yɛdiiɛ. Yɛn nyinaa yɛdi wieɛ no, anwummerɛ no yɛhyehyɛɛ sɛ seesia no ɛdan no yɛ mmienu, meme ne me nana da baako na maame nso ne ne kunu da baako. Nti seesia no ɛwɔ sɛ me maame no bɛda yɛn nkyɛn ne yɛyɛ mmaa mmiɛnsa ne akora ne yɛda hɔ, na nso ne me maame kunu no akɔda dan baako. Ɔka kyerɛ me sɛ ɔno deɛ ɔne obi nna. Ɔnam sɛ ah, na waba obi man so yɛ sɛ ɔne obi nna nea wobaeɛ na wɔ sɛ nka wokɔ fi sɛ wobaa ntɛm, wokaa sɛ wobɛkɔ anka wobɛkɔ. Ɛ woka akuraase, akuraase, ekuro bɛɛ so a? Paatwa, yɛfrɛ wɔ Ase Nyaadoa. Ase Nyaadoa mu. Ɛno wɔ fa he? Ɛwɔ wofa ɛyi Okay, nti ɔno no ɔbaa hɔ anɔpa ɛna ɔka kyerɛ wo sɛ ɔpɛ sɛ ɔda wo nkyɛn na ɔyɛ dɛn? Ɔhwɛ ne ba anim. Ada awia no na ɔntumi hwɛ akɔdaa no anim? Ɔhwɛ n'anim a ne maame sɛ adwene ɔpɛ sɛ ɔfa me, nti menduru sɛ bɛrima fa me agye sɛ minya bɛyɛ 8 months ansa. Nti maame ne ne ɔma me mpene, ɔmpene maame ne ne nkɔda dan baako. Nti anadwo no yɛyɛ nhyehyɛ, yɛde yɛnim sɛ wakɔda bla ne nkyɛn. Mewɔ hɔ a na ɔbɛbɔɔ gate mu sɛ aduane a medi yɛ no maame. Nti na ɛyɛ me nwanwa sɛ obi a waba w'ase hɔ paa na yɛamo aduane no wɔ amea ɔnyɛ wo sika na yɛde yɛe. Aduane bɛn na mode maa no? Atwa yɛ mutuo ne nkatenkwan. Ebi a na mo ma no bɔɔl baako pɛ, mo ma no bɔɔl so sɛ dodoɔ sɛ? Ɔbaeɛ nso wanyi sika, sika nso ni hɔ. Nti wo 1.5 na ɔde gyaeɛ nso wan wo ɛnyɛ sɛ ɔbaeɛ a na ɔyi maaeɛ na yɛde bi ahyɛ aduane no mu. Wodidi wieeɛ na wode sika no maa me sɛ mengye na wei na ade ba, nti anɔpa wobɛkɔ. Nti meda hɔ anadwo a na ɔbɛbɔɔ gate no mu sɛ memfa sika no mu ayi ma no no nkɔtɔ this way na wame. Ɛna mekɔyi 50 cedi de maa no. Mekɔyi de maa no no, ɔsɛ fɛ ne nyinaa ma me. Ɛna me so megye mekɔyi ne nyinaa de maa no. Ah. Saa wɔkɔpɛ baabi ada ɛna wahwe ma me de yɛada nti yɛni. Daabi o, maame e, wɔse ma no sika nkɔtɔ this way, na this way na motɔn no sɛ saa berɛ no? Saa berɛ na me sɛ 5 25 2 cedi. 2 cedi 50 pesewas. Ɛna ɔma no 50 cedis ɛna ɔse daabi, deɛ ɔde ma wo no nyinaa kɔfa brɛ no. Memfa mmerɛ no na. Ɛna wo nso kɔfa kɔmaa no. Adwene bɛn na ɛba wo tirim nti ɛma wokɔfa sika no maa no? Mandwe adwenbɔne biara. Ɔse nka anɔpa no ɔkɔ a na mese sɛ woa na woyi maa me. Ɛna maa me kɔtam sika no de kaa 100 cedi no kɔ ɛkaa 50 cedi no. Saa na ɔde kɔpɛ baabi ada anadwo no bɛɛ 9 mu hɔ no wammɛda bla ne nkyɛn. Nti anɔpa na bla ne de to yɛn anim sɛ Rose, wo nipa w'ase no wammɛda ha o. Na ɔse ah, na wammɛda ada na anadwo no wanka nkyerɛ yɛ. Nti meyɛɛ na girl bi bae na ɔse ah, Vic, ada wo ne wo boy no ako ana? Na mese daabi. Na ɔse anɔpa yi wɔbɛgye nsuo wuro n'anim wɔ ha sei, nti mahu sɛ watena kaa mu kɔ. Na mese ah, na ɔse ɔkɔdan. Na ɔse bla bi te akyire hɔ akɔsi ɛna ɔkɔdan no. Na mese ɛhɔ de ɔtumi dae saa ɔde sika no adwane. Nti me maame frɛ no na ɔse sika no a ɔde adwane no a ɔbaatan yɛde bɛtɔ aduane ama wanya nufusu ama wo ba no. Nti sɛ woduru kwan mu na sɛ kɔm de wo na wode sika no bi tɔ aduane di anaasɛ woyare na akɔ drugstore ɛkɔtɔ aduro nom di ano. Ɔde gyee no. Ɔde deɛ he na gyee no? Paatwa, antoa. Ai! Nti ɔde gyee no na ɔsan return ne ɛbaa back one hour time no, baabi a waduru bi ɔsan de sika no brɛ yɛ na yɛkan na maame da ne dua no. Nti efiri hɔ kɔ na ɔsɛ ah, mema ba mema ma maame abɔ ne dua deɛ a ɛno ano no. Nti akwadaa no nyaa 2 years no, akwadaa no nyaa 2 years no na ɔsɛ me mmra ba wɔnhwɛ me. Na maame sɛ dɛ me ma wɔmfa akwadaa no nkɔ. Na mekra me maame sɛ meba Kumase abɛpɛ adwuma ayɛ. Nti mebaeɛ no meba abirem na me ne maame bi bɛyɛɛ aduane adwuma. Nti ebia week biara no mama ne akwadaa no wamfa 1,000 ama me da, week biara no mama ne akwadaa. Na wobaa Kumase na wobɛyɛ adwuma no, wokɔhwehwɛ bɛrima no? Mekɔhwehwɛɛ no. Ɛno wokɔɛ no, wokɔɛ wo ne no kɔyɛ biribi anaa? Mpakyɛ, daabi, ma me ne no antena bio. Okay, nti wokɔɛ deɛ na woka kyerɛ no? Meka kyerɛ no sɛ magya wo ba no wɔ hɔ. Seesei wonhwɛ no nti mebɛpɛ adwuma ayɛ nti me wonya kakra a fa sɔ so anaa fa ma me mma ne akwadaa no. Ɔse yoo. Wammane me thousand da. Mefrɛ no koraa a ɔte sɛ sika asɛm a na wakate no. Ɛna meyɛɛ adwuma no saa nti meyɛɛ adwuma no mehyiaa braa bi ɛna ɔse ɔne me bɛtena na ɔkɔɔ me nana hɔ kɔka kyerɛ no sɛ ɔpɛ sɛ ɔne me tena. Meka kyerɛ no sɛ mewɔ ba baako na baabi akora akora no te no ɛnyɛ m'ahomeka meda mentumi nna nti mesrɛ ɛna ɔse ɛneɛ ɔmaa me sika sɛ menkɔfa no mmra. Nti mebaeɛ na ɔmaa mede akwadaa no kɔtoo sukuu mu, hwɛɛ no kama, totɔɔ ne nkonnwa nyinaa de maa no na me ne akwadaa no bɛtenaeɛ. Nti ɛdidi mu ara na me ne bra no nso nyem baa akwadaa no deɛ wawu. Nti ɛwɔ hɔ ara na mafrɛ no Naya sɛ Naya na wonsɛne wo ba no. Ah, woanya obi a ɔrehwɛ wo ba no ma wo. Wosan kɔfrɛ Nana a ɔno asan agye no dɛ bio. Nti ma ɔba bɛhwɛ akwadaa no a ebi a ten nti bra no bɛtoo no na ɔse daabi saa time a ɔde ba bɛhwɛ wo ba no deɛ mempene wo. Wobɛsa apɛ ɛne girl no abɛda. Ɛno ara no na ɔmpɛ akwadaa no ahwɛ o nti ɔse aane sɛ bra no ɛbɛtumi ahwɛ akwadaa no deɛ waporoporo ne nsa wɔ ho koraa na me nana se aane ɔnkɔ. Nti bra no ara hwɛ akwadaa no ara saa bra no nso na ɔwɔ yere nti akyire na mehuu sɛ ɔbɛyɛ ayeforɔ na me ne no gyaeɛ. Na wo wo meba o tobo tobo asɛm no mfa mu kɛf yɛnkɔ no straight. Bra no I put it to you sɛ wɔbɛse wo pɛ ɔka kyerɛ wo sɛ ɔwɔ yere na agye tom. Mpakyɛw daabi me nana mo nyinaa ni na ɔso ɔso ɔni yere ɔso wawo baako nti me kɔɔ mu koraa na wawo mienu nti na ɔbɛ ɔbɛwale ansa koraa na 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 me kɔ ne hɔ wɔ Bogor so na ɔnte sepɛ ɛwɔ hɔ a na makɔdi one week saa. Ɔnte sepɛ kuro no mu na ɛdɛn na wo hyia no sepɛ ha. Ah mpakyɛw saa weekend no ɛyɛ a na ɔba ne wife no hɔ. Weekends no ɛyɛ a ɔba. Nti ɔba ne wife no hɔ a na ɔde bɛhyia wo? Ɔde bɛhyia me. Ɛna ɔde se wo pɛ? Mpakyɛ ae. Eti he na na ɔne no hyia? Saa na ɔne ne yere no akɔ nti na sister no ɛɛ girl no kɔ ne maame mo hɔ. Nti me ɔde me kɔ dɛm a na menhunu obiara wɔ hɔ until sɛ. Woanhunu pan, woanhunu kyɛnsee? Manhu biribi saa wɔ hɔ. Ɔbaa nneɛma? Menhu. Me ne no tenaa bɛyɛ sɛ four years ansa na mehu sɛ. Eeii! Da ko me su kosua kɔ akyi maa na obi frɛ me sɛ Vic na ɛyi. Bla eh, wo nipa no ɔwɔ ɛna mese o, ɔse ne ti yɛ no ya nti ɔbaa spɛ koraa ɔdi bɛyɛ one week na ɔse hwɛ Sunday yɛdi anim ɔbɛyɛ ayeforɔ na mese ei nti na meso kosua na meso meso akosua no de sii hɔ Oh. na mefrɛ bra no sɛ na wo saa na ɔte ɔgyina phone no so dinn na wakate no saa ɛna me nanam kaa sɛ wode mentwa so ebia yɛboa na ɔbɛboa me nti mema no nkɔ ɛna ɛno no kɔda nti meyɛ na mefrɛ no na sɛ na sɛ mewɔ ahokyerɛ mu Nti mesrɛ wo pɛ ayi kakra ma me na wobisa me sɛ mepɛ sɛn mese mepɛ 2000 na mede akye bayerɛ wose yoo oh mede bɛma wo sɛ ma ɛnɛ na ɔkaa yɛ ade kyeeɛ ɔfrɛ me ɔse wate asɛm aba na mese asɛm bɛn ɔse me nua Hannah agyigyi susu saa ɔgyegye a ɔmfa nkɔ nti wabɔ ka almost 200 million nti yɛyɛ anuafoɔ no yɛagyegye sika a yɛde kɔtua nti sika no a mekaa sɛ mede bɛbrɛ wo ama woayɛ adwuma no Mantumi amfa ammɛ. Eh, Vic, wanya mfie sɛ? Pacho, mewɔ 29 years. Because memory no, tokura bɛda ho. Ɔhema, eti deɛ pɛ nti na aba ha? Ma, deɛ nti a mebaa ha ne sɛ, Nana ya mpacho wɔnhwɛ ne ba. Ɛsɛ akora no anya 10 years. Fii sɛ wɔhwɛɛ no kɔpem 6 months no, ma wanhwɛ ne bio. Ɛsɛ me nso me nko a, me maame awu. Menni obiara, me nko ara nso so na ɛwɔ mu nti mpacho Deɛ nti a mede baeɛ nso ɔmmɛhwɛ ne ba. Ɔmmɛhwɛ ne ba, ɔmmɛhwɛ no. Nti na mede baeɛ. To nkra ma no, bɔ ne din na kyerɛ baabi a ɔwɔ. Patrɔ Nana Yaw, baabi a ɛɛ ɔwɔ Anwonaga. Baabi a wowɔ biara ɛyɛ Vic na mekasa yi. Mesrɛ wo bra bɛhwɛ wo ba. Enti bere a barima no a wuhyiaa no no de wo baa Kumasi no, ɔpɛɛ sukuu maa woyɛɛ biribiara no, w'ankasa wampɛ adwuma biara amma woanyɛ? Ma na. Woansua adwuma biara? Na mehwɛ aberewa bi wɔ pankorɔ no, enti ɔma me tontɔn nkosua. Kosua a yɛanoa na na me metɔn maa me ɛyi 500 cedis, nti na mede noanoa kosua ara. Bɛn no no anyɛ ayi na menya adwuma bi wɔ pankorɔ no, nti na mekɔ ba saa baa me nana wuiɛ no. Kedi hwehwɛ bɛrima no ɛ na yɛnkɔ. Me nana wuiɛ no, aberewa nso a mehwɛ no no, ɔno nso wuiɛ. Nti na ɛwɔ sɛ mebɛfa me ba na baabi a mede no bɛfa no, mede afa. Kyea no ɛ, Nana Yaw ahoma no so. Nana Yaw. Hello, yes. Good afternoon. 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 Afternoon, afternoon. Na meka sɛ mede waba ɔbra, mese bɛhwɛ wo ba. Kasa mi tie o, kasa mi tie o. Bɛhwɛ wo ba ma afi a wonhwɛ no no, bra bɛhwɛ no. Ah. Ah. Waka. Ɛno nti na ɔde me Aha ba sɛ hɔ. sɛn, Wadaama? Ɛno nti na ɔde me baa ha na. Ɔsɛe. Mese ɛno nti na ɔde me ɔde me baa ha no ana? Aane. Gyina no ɛ. Saa. Na nneɛma a ɛwɔ so ne deɛ ɛwɔ akyire nyinaa ɔka akyerɛ wɔn. Ɛnneɛ wa na me na wobɛbisa me. Mebisa wo. Waka akyerɛ wɔn. Ae. Sisi ano na sisi a mete me baabi because wo yɛ wo ho tuabɔsɛm ne nneɛma sɛm mete me baabi a medwene me ho sisi a mempɛ kasa mempɛ me ho asɛm mete me baabi a medwene me ho na wo saa so kɔ yɛ yɛ saa nneɛma nneɛma wei sie saa bɛkyerɛ me are. Wo tew baabi sɛn wo ba no dɛ twa toɔ ma ne sika yɛ dabɛn. Mama mɛpakyɛw o mama ma menka asɛm nkyerɛ wo me nneɛma a ɛkɔ so no So wate aseɛ? Me mempɛ sɛ mɛkasakasa, ɔde me akɔ bɛyɛ two times. So wate aseɛ? Nneɛma a ɛkɔ so no, mama, me mentumi nyɛ deɛ, mɛnkasakasa kasakasakasakasa saa. Kasa o, mese dɛ atwa to a woma wo ba no sika yɛ da bɛn? Because me ne wo kasa yi no, wate aseɛ, wo ne wo bɔ me dua sɛ wonya adeɛ a ɔbɛgye me sika yɛ yi almost bɛyɛ 3 years ni. So wate aseɛ? Ɛn na abɔ wo dua? Dɛn na ɔte hɔ no na ne mummusa no yie anaa? Mummusabisa no. Wabɔ no dua sɛ 2 years ago. Ɔboa me mmɔ no dua. Mummusabisa no. So wabɔ dua sɛn? Wabɔ dua sɛn? Wabɔ dua. Wo sɛ wonhwɛ wo ba na sɛ wotumi ɛkɔm de wo na wotumi kɔgyina baabi sɛ wotɔ aduane adi anaa. Wo maame abɔ no, wo nso wobɔ no. Me me mede wo gya kaa ma ɛno na mekaeɛ. Waa woboa mesi mama mesi mama mesi wɔyɛ a bɛkate kɔɔ no anka no koraa mɛkate kɔɔ no wɔyɛ kɔɔ kɔɔ yi ni mumbusa no yie. Me me mmom deɛ wadaro ma wo wo kate kɔɔ deɛ na ɛsɛ wɔmfa ne deɛ ama me eti wo ka yɛ megu so bisabisa no twitwi bo. Me me sɛ wankɔdane sɛ wankɔdane dua no na sɛ wanyɛ yi anyɛ yi a me mama me Onyankopɔn sɛ menya adeɛ fra me ne ne bɛdi nkɔmmɔ. Kyɛ o, wo na ɛsɛ sɛ dua yi, wo nsa tie o. Yɛde biribi ato nkyɛn a, mo mmienu mo ntam no, ɛba wɔ hɔ. Enti ba no nti na ɛma yɛrebisabisa saa nsɛm yi. Ɔbɔɔ dua no sɛn? Wadaroma. Mama, ma menkyerɛ m'asɛm mu. Sɛ wobɛtie me a, kakra a mekyerɛ w'asɛm mu kakra. Maa. Hello, mama. Hello. Nana mi tie wo o, mi wɔ so. Okay, ah, okay, yo yo, mate mate. Mama, mepaakyɛw wadaroma me mehu gay. Mehu na me onyi sɛ yɛ mama. Bisa sɛ megyee ne gyegye mu. Ɔno ne kurom koro a ɔkɔtenaeɛ no. Bisa sɛ obi na ɛsɔɔ me nsa de me kɔɔ hɔ ana. Ɔte nyaadwoam dunkwa nyaadwoam. Bia na mekɔɔ hɔ kɔhwehwɛɛ no. Mesan kɔɔ hɔ kɔhwehwɛɛ no. So ɔte sɛ mekɔɔ so mannye no gyegye mu. Bisa no, mannye no gyegye mu o mama. Nti no na meyɛ biribiara ma no yɛ yi. Nti ɛkɔbaa sɛ me meyɛ dɛ me me saa kɔɔ hɔ mekɔɔ hɔ na asɛ ebuo no a sɛ ɔde ma me no ne no n'abusuafoɔ pamo me. Nti wo wokɔɔ hɔ nom na afei deɛ na sɛ wɔn mu kura biem. Mama ma meka asɛm kyerɛ wo saa na na akyiri no na wakɔfa galamsey ne boy bi wɔ hɔ guy bi wɔ hɔ nti me meyɛ sɛ meyɛ yi a nti mebaa nti ɔmo mpɛ m'anim hwɛ na ɔmo pam me nam sɛ okay me deɛ nyɛ problem na mebaa me Kumasi. Oh, Nana yɛ meba mepa kyɛw mepɛ sɛ mete ase o saa berɛ no na wo ne na wo. Meba me se saa berɛ no a wokɔ a na ɔmo nhwɛ w'anim no na wawo anaa. Ose na meyɛ ndɛ. Na wawo na ɔbaa yi wawo wo ne na awo ba no. Na wawo ba no. Ah, Nana wo a wakɔfa galamsey ni na wonka nokorɛ. Ma ɔboa me kɔfa galamsey ni biara. Wɔbɛto sɛ wo ne bɛrima bi ahyɛ dɛm. Me wo 6 months ana maa yɛ yɛ close yɛ. Ɔno wanhwɛ me nti wɔbaa me maame sɛ hwɛ no ma gyina ni ankɔfa baako ansa meka ho. Mekyerɛ sɛ wɔbɛto ne bɛrima wɔ dɛm da. Wɔbɛto me da 6 months ne yɛ yɛ yɛ. Ana menyem no nso one year ana me wɔ me nana hɔ na makɔda ne hɔ saa nti wɔ me ni dan koraa na wɔabɛto me sɛ bɛrima bɛyi. Meba. Nana yɛ ɔkasa me. Mama gay mama mesuro ɛ mesuro gay bisa sɛ me me kɔ Kumasi odidi matam yɛ dua bɔ dua a mo sa dane yɛ no me me ba Kumasi ɔba no ɔde deɛ na ɛbaayɛ ɔba nyɛ nyinsɛn na ɔde baayɛ bisa na ma me. Nyinsɛn na mede baayɛ me me kɔfa Martin nyinsɛn na mede baayɛ Martin na maa me sika ɛkɔfa ɔba no bɛkɔ sukuu. Tee no ɛna ɛmaa me sika kɔfaa wo ba no de no bɛtoo sukuu. Ɔkɔ wu nyinaa busa sɛ ɔkɔ wu nyinaa ɔyɛ nyinaa nneɛma ɔde wu nyinaa wɔn na totɔ maa no wɔn na nneɛma Na wonim sɛ mekɔ wo aba saa no wabɛtena ɛno na ahyew a wompɛ sɛ wobɛhwɛ akora ɛnso woboa wobɛhwɛ no na kɔ wo aba saa no wabɛtena akɔ me dee me no na nka masaa aba bio na woanya papa. Adahwɛ me paa sɛ mede sika bɛhyɛ wo nsam sɛ Nyankopɔn pɛ ngu. Mede sika nhyɛ wo nsam biom gya woabobɔ mmɔdua dua wɔ bi sika ho na mesa de sika bɛhyɛ wo nsam pɛ Nyankopɔn pɛ ngu. Me. Wobɛhyɛ no paa. Wobɔ me dua wɔ me sika ho na masa de sika bɛhyɛ wo nsam sɛ mɛgye mi menim nyansa nti three times wɔbɔ dua baako ama yɛakɔdane wɔ antoa wɔahyɛ abɔ second one ama wɔahyɛ dane wɔ wɔahyɛ abɔbɔ me third one. Enti me ba o, enti ɔkɔ nyemeɛ no nyinaa no, na wo na na wohwɛ no? Nso ɔnyɛ ade na mehwɛ no. Wotumi hwɛ wo ba na wabɛhwɛ me. Asɛm bɛ a ɛyɛ me ya sɛ me nana ne me maame awu. Wotumi hwɛ wo ba ɛna wabɛ abɛhwɛ me ne me nyinsɛn. Yɛ akuraase na ɔnyaa five good years a ɔnkɔ sukuu no a obi dum fie maa me sika ɛkɔfa akora no ba. Wotumi hwɛ no waba abɛhwɛ me me nyinsɛn. Wotumi hwɛ wo ba. Ne nyinaa no na wosan hu na ne yɛ ɔma ɔma wo sika. Ma ɔma me sika ɔntumi nhwɛ ne ba. bɛrima na masa mese. Mama me ti ɔkɔ wo nyinaa bisa sɛ wɔn tɔ ne ma sɛ me boa me sika ka sika. Wɔsi ɔkɔ wo kɔ woɔ no ɔna ɛtotɔ wo nneɛma. Maame se ɔboa ntɔn ne ɔdi. Ah sɛ sɛ menye hwan deɛ na Maame se ɔboa ɔntotɔ nneɛma maame ɔno ne ba 6 months na ɔgyaa ne hwɛ deɛ nti na me mekɔ nye mo tɔ nneɛma sɛ me menye nkɔ wo. Ah Nana Yaw. Mama Gay mama mi suro gay wei sɛ gay wei ka sɛ meboa sɛ me Wo na wohyɛɛ me wo na wohyɛɛ me sɛ meboa mama asɛm a meka sɛ ɔko ɔkɔ nyi sɛ sɛ wotumi hyɛ me anka woanhyɛ wo ba wo ba no na me wo na wohyɛɛ me a meyɛ aduane wɔ ɛbrɛ mu na mebrɛ no metumi ka sɛ o ma no akora ne sika na wobɛbrɛ sɛ wovic wobɛbrɛ sɛ mebɛ sɛ wowu gya me na mekɔfa me ba wobɛ sɛ wowu gya me na mefa me ba Me, deɛ wosusu kuro yi a wosusu no, wo bonsam baa yi, me nsi da. Me se wobɛwu na abɛwu, me mɛwu agya akwadaa no. Mɛbɛ wu gya me na mekɔfa me ba, bayifoɔ baa. Di m'atam saa, adɛn? Na, na me akwadaa no, ɛyɛ wo ba deɛ. Mede wo kaa anaa? Ɛnna wobɛka akyerɛ me sɛ, ɛnna wobɛka akyerɛ me sɛ, me me mma anhwɛ wo. Wokɔfaa wo ne galamsey ni kɔ nyɛ mo yɛ wo baa ɛnna me mma anhwɛ wo. Galam na wotumi hyɛ ɔba nka ɔba no yɛ gya. Galamsey ni bɛn. Maame kɔfra galamsey ni. Ma 2 years ɛna metwa me ba no nufoɔ na mese maa sese ayɛ dene mentenatena ha saa ɛna maa me. Nyinsɛn bɛn na ɔka ho asɛm. Martin deɛ no. Na Martin deɛ no baayɛ no meba Martin deɛ no biribi wɔ hɔ o Martin deɛ no ka mu no korɛ ɔbaayɛ wahwɛ o. Pastor Martin deɛ no meba meba ha sɛ na meba abere mu no ɛna mehu Martin. Me mepɛ nokorɛ o ka nokorɛ. Ma nokorɛ na meka no. Ka nokorɛ na mentie Ma nokorɛ na meka no. Ɛna mehu Martin ɛna bra no so ɔne me bɛtena na ɔne me kɔɔ me nana anim. Ɛna me sɛ meba meba wɔ hɔ nti meyɛ adwuma nyinaa na mesu akora ne sua me maame nso nyɛ adwuma nti meyɛ na ɔsɛ ne kɔfa ne bra ɛna maa me kɔfaa ne baeɛ nti akyire na me ne Martin ne bɛ ɛbɛnyemoyɛ. Nti wo ba sɛ wo ba sɛ wobɛhwɛ wo ba a ɛna Martin ka kyerɛ sɛ nondu no a wobɛhwɛ wo ba no deɛ mesrɛ wama wo sika wɔ nyinsɛn no mu da ma wama me sika me woyɛ sure ma meyɛ sure me wogye di mesi me gye di mama hwɛ mama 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 ba ma mentie no na nana ya mama mesrɛ wo mama wowɔ bible wɔ hɔ a o Onyankopɔn fa ma deɛ no no ɔsɛ bɛ ɔka wɔn nka ngu bible no so bible deɛ sɛ mo pɛ bi ma me o sɛ sɛ no deɛ ɛka kɔ no gye sɛ saa mama me nka ngu so mama me me nti na mema bɔ me ho dua sɛ sɛ meboa a gay no nka bible ngu so ɔnka asɛm ngu bible no so sɛ wɔfiri ne kuro mu ba no a ɔbɛhu me no wode sɛ deɛ abɔ no na wogye di wamfa nyinsɛn amma wamfa nyinsɛn ɔwo bi sɛ sɛ ne ba bɛn na ewu no na ma mekyerɛ na makyerɛ sɛ pɛ wuo kurom na ɔkɔbusa sɛ ne ba bɛn na ewu no ne ba no owu yɛ no sɛ saa bɔyɛ no sɛ bɔyɛ no nama wɔ hɔ a saa mante na ɔwɔ kasa nama wɔ hɔ a mama mo ngyina mo mfrɛ bɔyɛ na mo busa no mo ngyina mo mfrɛ bɔyɛ na mo busa no wode akyerɛ mu kyerɛ me deɛ na ɛwɔ mu ankasa so wokɔfa nyinsɛ bɛn no na wogyina hɔ ka kyerɛ me sɛ mema anhwɛ wo wobɔ me dua wɔ kurom mene ka saa sɛ wobɔ me dua ɛna woka kyerɛ me sɛ boa ne bɔyɛ bia na mesɛ wo deɛ ɛnyɛ problem na mekɔɔ hɔ na wo kora no wompɛ sɛ wobɛdane ansa na wodane so sɛ wodane yɛ akyi nyɛ na mesaa so koraa baa hɔ di da ɛsaa so de brɛ wo wɔ hɔ mewɔ hɔ a metumi sɛnde wo sika so ate aseɛ si a wode ama no ayɛ 150 cedis o sika kɛse a na wode ba ɛyɛ 150 cedis 150 afa nwane na maame bɔ odua na asa de sika no return ne back 150 cedis yera anada mama dana yɛdi na menkasa because wonka no korɛ sɛ Wotumi Woka nokorɛ. Wotumi wotumi fo kaa efi sɛpɛ ɛna ɛkɔ station hɔ na ɔkɔtwa ntorɔ sɛ wofiri sɛ ɛyi ba nyadwoɔ mu ba woamfa nyinsɛn amba a because asɛ ɛ wo kwan wo kwan yɛ short ketekete koraa. Nti saa nyinsɛn yi asɛm yi wɔde brɛɛ wo anaa? Ɔde ba ɔbaeɛ ɔde baeɛ na ɔka kyerɛ me sɛ boy no ɔfrɛ boy no a guy no ɔnya no so wɔn eti seesei na mese keve deɛ nyɛ saa ka me no wɔ ba nti nyɛ hwee nti wo deɛ biribiara wo deɛ nyɛ hwee na me ara meyɛ dɛ mese wo deɛ na me ara mede ne wɔ hɔ kakra kakra me ma no sika me ma chok money kakra kakra to deɛ na me ara me sa kɔɔ kuro me kɔ di dwa nneɛma ɔde bɛ wo ne yɛ nyinaa mama meboa nsuo tɔ ndɛ koraa nka agradaa mo nsi me tiri. Mama Wɔn abɔ ne ho duo wɔse wo baeɛ no nyinsɛn wode baeɛ no wɔse bɛrima no tie tie sista ɛnɛ wiase no. Memfa nyinsɛn mae maa mɛ nokora bi ana meka no memfa nyinsɛn maa mo wɔnhwɛ me fisɛ ne deɛ kora wɔnhwɛ ne deɛ ɔhwɛ anka 2 years a me ma wɔde mu ma me wɔ 5 years ɔnkɔ sukuu kɔ obi dumfoɔ bi na ɛma me sika ɛkɔfa ne bɛtotɔ ɔkyɛn nyinaa de maa no. Nti ɛnɛ na ɔno hu sɛ nyinsɛn no a wode aba no wo sɛ bɛrima no wo frɛ no. Wɔte sepɛ hɔ a me me bɛka kyerɛ sɛ bɛrima no Me me frɛ na. Nana yaw yi nso te sepɛ hɔ ara bi. Ɔte sepɛ hɔ ara bi ɛne na wɔtu. Ɛna sepɛ hɔ ara na asa bɛnya bɛrima foforɔ. Abatwa sepɛ hɔ ara. Ma sepɛ hɔ ara na bɛnya bɛrima no. Mama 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 me pa kyɛw. Mama pa kyɛw tie me. Tie. Mama pa kyɛw hwɛ me me kama me kenya me me ntwa ntorɔ da. Me me ma asɛm a meka kɔ mma pa ka kyɛm sɛ me ne obi di nkɔmmɔ a ma me ntwa ntorɔ da ba Gary tena me ka kyɛw sɛ mama Sɛ ɔno no gyina hɔ ka kyerɛ me sɛ ofiri buo kuro, ofiri sepɛ, eyi, ne kuro mu ɔba, wamfa nyinsɛn, saa tam kora na ɔnhu bɔe no, saa tam na ɔnhu bɔe no, saa tam na mea me saa te kuro mu hɔ, sepɛ hɔ, hɔ na na mete, ɛhɔ na na mete. Nti mama sɛ asɛm a meka sɛ meboa a, meboa paa na sɛ mo se mo di asɛm no mu ayi a, momfa kaa, momfa no mfa kaa nkɔ ne kurom, ne n'ayi hɔ, ne fɛn sɛ buo kurom sepɛ sie hɔ, ɔmo fie hɔ na abɔnsan so na monkɔ bisa. Ɛhɔfo no na mobisa wɔn nana no wɔ hɔ sɛ Vic ne Wawu a wawu a deɛ ɔwɔ a nipa a ɔpɛ sɛ ɔkɔbisa no kɔkɔbisa no. Mene nkɔbisa wo bi. A wa wa akɔkɔbisa no. Nka nokorɛ wo sɛ na wo gyina sɛ wo. Sɛ sɛ nana ya wei wo deɛ yɛ hwɛ wo deɛ deɛ yɛ kɛn yɛbɛkɔ akɔbisa o na wo ba no nso ɛ yɛbɛyɛ ne dɛn. Mama me ba no ne mama ɛna sɛ ɔwie yɛ no mu ne akyerɛ ne nyinaa no. Asase so duabɔ ataa toɔ sɛ ɔne bɔe no a ɔkasa afi akyire ɔhu bɔe no na ɔde duabɔ ataa toɔ sɛ sɛ meme no sɛ meme gye me sika na medi m'anim wɔ akwadaa no ho a ɔbɔ obi dua ɛma akwadaa nso so didi ma ntɛm saa tena maame koraa yare na ɔmfiri mu ɛma akwadaa nso adidi ne maame atɛm nyinaa ka ho ɔno wo ba no a wawo no no ae ɔno na de fo no sɛ ahyɛ akwadaa sɛ ɔne bɔe no woyɛ saa Maa menyɛɛ saa. Ka Boy nokorɛ. no, boy no ɔfrɛɛ yɛ, na ɔfrɛfrɛ yɛ saa, na me na boy no sɛ, saa na boy no ayɛ record na ɔse wo Vic, akora akora na wa na mede akora no kɔ Bogos hɔ. Nti ɔyɛ na ɔse akora na ɔnhwɛ wo na wama no frɛfrɛ hwɛ wɔ record yɛ nsɛm a ɔne wo keka. Hwɛ yie o, nti ɔfrɛ ne n'anim ano, ɔgyee phone no firi me nsam. Ɛna ɔde phone no maa akora no sɛ akora no nidi n'atɛm. Na na wo ba tan no a wo wo ba no, na wogyina hɔ ɔgye deɛn? Ah akwadaa a wo bɛrima no wɔn a n'asene mu ba wɔn ato ne paa wɔ ne ba no bɛrima no a wanya no no n'agye fon no de fon no ama ɔba no sɛ wɔnnidi n'atɛm na ɔba no nso kaa sɛ kyerɛ no. Sɛ deɛ bra no bɛka no na akwadaa no nso aka adi n'akyi. Nti bra no kaa sɛn? Ɔka kyerɛ no sɛ gyimifoɔ ɛyɛ ahwɛ wo ba na akwadaa no nso reka. Mm. Saa. Na na wo wɔ ne akyekyere wo? Daabi na mewɔ dan mu hɔ. Na wo kaa sɛn? Me me deɛ nyame anim nie manka hwee. Pa bɛrima no akyɛ wo. Panakyɛw, panakyɛw, panakyɛw. Na mo ara nso moka ho bi. Moka ho bi. Wo ne obi wo ba a, nipa ne ba no no, barima foforɔ no a wanya no no, ɔni control biara wɔ ba no a, barima no ɔwo ne ba no, ɔno ara na ɛwɔ ne ba so control. Sɛ ɔma kwan na ɔte ase a, na barima foforɔ no a wanya no no wɔ akoma pa a ɔboa ma ɔhwɛ akwadaa no. Enti sɛ woatumi atena hɔ ama wo kunu foforɔ no de phone ama wo ba no ma wadidi ne papa atɛm deɛ a, Panakyɛw. Victoria, metie wo, yɛ ntɛm na berɛ na ɛde yɛ adwuma. Nana yɛ ahɔ no deɛ mepa wo kyɛw. Nana. Mama. Wote yɛ? Mɛtɔ mi tie mama mɛte paa mate ne nea mi tie. Ɛkyɛw pa na anim pa foforɔ. Mepa wo kyɛw. Sɛ dɛn? Ɛwɔ nantwa yie. Ɛhefa? Sɛ akora no didi n'atɛm no. Akɔda a wo ankasa wopɛ sɛ. Ka sɛ sɛ me me maa kwan ma akwadaa no me maa kwan ma bɛrima me ne ne teɛ ɛne me ba ka bɔ mu di wɔ atɛm na ankasa akwadaa no akwadaa no deɛ ɔni n'atɛm mo na mo maa kwan ti kan. Akwadaa no ni yes. Nti pakyɛw ne yɛ ni yɛnkɔ yɛn anim na mehu deɛ me ne ne ka. Pakyɛw nana ya me pakyɛw sɛ me maa kwan maa ɔde phone no maa akwadaa no didi wɔ atɛm me pakyɛw. Mate, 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 bye. Na mepɛ sɛ nka me ara koraa mehu o. Nka mɛtumi ahu o. Ah, mama. Okay, ba me ankasa no deɛ, sisi a deɛ me ankasa me ni hɔ no, meyɛ bi wɔ site bi a yɛkɔ ɛsɛ yɛyɛ mɛsin ayi ne bi no, mɛsin. Sisi a yɛwɔ site a yɛkɔ yɛ adwuma, yɛ a mewɔ ayi koraa yi. Nka da bɛn na wobɛbɛ Kumase? Okay, me ankasa no bi a week wei mu no, ɛna yɛbɛtumi awie, but yɛwie a, yɛbɛwie bi a mfiri ase akyi n'akyi, yɛwie bi a ɛkyina adwuma baako bi so, ɔsɛ nnipa nka sɛ yɛnyɛ deɛ a yɛntoa so nsaa nyɛ saa adwuma wei no so deɛ a, nti ayɛ sɛ bi a next week ɛkɔ no, na mɛyɛ dɛ bɛba. Okay, nti Friday, bɛdu Friday na wɔ Kumase deɛ a, Friday ma menhu. Pakyɛ sɛ na ma ne me da a menya wo anaa? Ae wo deɛ wo ha mɛma mɛma producer de number no ama wo na nka Friday woaba ha na yɛahwɛ aka waka duabɔ no asɛm no mempɛ sɛ yɛde bɛdi agorɔ ɔho yɛnka ma asomdwie mmra firi sɛ wonim neɛ wo ba no nso ɔnyini aba abɛyɛ wate aseɛ. Mate mama. Okay. Mama mate. Meda ase so mama. A yɛde frɛ wo anɔpa no yɛ a na wafrɛ no why? Pacho yo mate. Mama meda. Alright. Meda ase. Eh Vivian. Na ne a w'ani da so wɔ ne mu, wo ne no bɛtena? Ka nokorɛ. Mempɛ no ketekete koraa. Maa mempɛ no. Maa mepɛ no anka nyɛ six months. Maa mempɛ no. Vic, Victoria. Vic. Vic ye. Ma. Hey. Si Vicky, woyɛ bue. Vic ye. Ma. Ɛsɛ nana ya o. Hɛ. Mpratwe bi a ntɔkwa wɔm gidigidigidi paa no. Yɛ a na wohwɛ bɛhwɛm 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 no na gya bi wɔ aseɛ. Wohu saa line no? Masua adeɛ bi wɔ boy no ho. Okay. Mahunu sɛ n'akoma wɔ fam. Ɔnyɛɛ n'adwene sɛ kyinkyin a ɔnhwɛ akwadaa no. Yeah. Na wowɔ nneyɛɛ bi ne wo boyfriend nneyɛɛ ɛna ɔde abufuo because ɛkwan a wanya aboterɛ ɛne Akasa no. wakasa no Yeah. ɛkyɛw pa no obi kɔ a nka ɔbɛka sɛ oh, me fii no me fii no but watie Yeah. agye atom sɛ kwan bɛ mu a ɔbɛba no ɛno kyerɛ sɛ wowɔ subaa bi a n'ani nye ho. Kyerɛ sɛ wosesa. It is. Pagya nsa kɔ soro. Ha deɛ sɛ saa ne ɛkɔ no o. Mmarima deɛ ɔno ɔmo yɛ adeɛ ɔnwe abɛdi fo o. Ah, mansa so. Kasa me. Me. Victoria, wo nsa no ma so na de baako ato akoma so. Victoria Frimpong. Victoria Frimpong Elizabeth Entwi. Entwi, okay. Victoria Entwi. Eh, na Frimpong no wo firi yɛ bɛtɔ ɔma no mu yi. Victoria Elizabeth Frimpong Antwi. Ah, okay. Saa na ɔdeɛ. Ah. Kasa me Victoria. Me Victoria. Mehyɛ bɔ sɛ. Mehyɛ bɔ sɛ. Firi na ɛkorɔ. Firi na ɛrekɔ. Sɛ mɛfa bɛrima. Sɛ mɛfa bɛrima. Na mama kwan. Na mama kwan. Ama na didi me ex atɛm deɛ. Ama na didi me ex atɛm deɛ. Ebi nsi biem. Ebi nsi biem. Enti Nana Yaw. Enti Nana Yaw. Bɛhwɛ wo ba no ma me. Bɛhwɛ wo ba no ma me. Na yɛanyɛ adeɛ. Na yɛanyɛ adeɛ. Ti Awurade boa me. Ti Awurade boa me. Amen. Amen. Evangelist yɛnkɔ. Naima. Aya. Wo nkwa so. Mm. Nyame nhyira wo. Yo. Nti na Nyame ma wo nyansa mu odu. Na wabadwafoɔ nso ɔma ayɛ bie. Mm -hmm. Na Naima. Ɛberɛ a na abayɛ kasa na mebisa Nyankopɔn asɛm bi. Okay. Ɛne ɛdeɛ saa mmaa bi a ɛte sɛ yɛnhyia bi da. Ɛsɛ Nyankopɔn ɛma yɛhyia ɔmo yɛ atake atakefoɔ nkwa wei deɛ ɔfo kakra. Ɔdwo. Wei deɛ sɛ nka wo nam mu a. Mm. Naima, adeɛ baako a meka. Ɔyɛ nice nso ne ho fɛ o. Oh. Ne ho fɛ paa. Kakra kakra. Ne sɛ ne ho fɛ paa ɔsɛ kakra. Kakra. Oh, na sɛ wei aseɛ. Naima, ɔwɔ aseɛ. Ah, aseɛ sɛ sɛ. Dabi dabi mma akɔ ma wo nidi me ba. Me ni na tɛ me si aseɛ ba. Aseɛ a wo pa kyerɛ sɛ. Ɛ ba aseɛ sɛ sɛ. Ɛ ba aseɛ evi. Wo spec yɛ deɛ. Me me spec yɛ kɔkɔɔ. Kɔkɔɔ na deɛ biem. Kɔkɔɔ ɛgyerɛ dɛm. Ɛgyerɛ dɛm ɛwɔ hwɛ me gyerɛ ne ho deɛ akɔpɛ gyerɛ. Ɔsan wɔ two fingers right and left and right. Na ɛma deɛ tie nie. Okay. Me nua baa no ɔho. Ama ma sua deɛ. Ɛne na me nwale ya. Ɔbaa awo baako me nwale no. Saa o. Menka sɛ ɔmo nyinaa. Okay. Ebinom suban bi. Ti ɔyɛ adeɛ bi me yam hyee me. Okay. Boy no wanya obi a ɔhwɛ wo ba ma wo. Wotumi ma boy no san ba hɔ anadwo 9 10. Ba hɔ anadwo 10 o. Ɛhɔ no ɛhɔ no na mente aseɛ. Eyi firi a na dɛm. Me se ɔbaa bi a ɔne bɛrima da da bi ya no mo hyia kam kwan mɛtumi ada. O saa. Yɛnyɛ lie bi. Ɛno ano sɛ wabɔ ne to so baako. Ee na ho ayɛ fɛ deɛ. Onya tɛn ne wamia ne nufu afa. Naima sɛ ɔbaa awo baako na ɔne ne kunu a ɔne ne woyɛ na ɔdi n'atɛm ana ɔyɛ sie mpakyɛ bɛrima wanya na nyɛ wanyɛ wadwene sɛ ɛsɛ ɔne ne kunu no problem wɔ ɔmo ntam yɛwɔ mm. ntɔkwa bi wɔ hɔ a ɛyɛ ɔdɔ ntɔkwa. Mm. Ɛgya dɛm. I am telling you ɔbaa bi a bɛrima ne de ako ne na awo no so ɔmo hyia hundred times ɔne ne bɛda. ɛyɛ easy akwadaa ni ti. ɛnyɛ automatic. tie ɛnyɛ automatic. ɛyɛ automatic I am telling you tie o obi yɛ ɔba afei o fɛ nana yɛ ɔyɛ dɛm yɛ mu. ɔsɛ ɔmɛ hwɛ ne ba no. na yɔ obi agye wo afa akwadaa no ka ho a wɔhwɛ wo. bisa ne wosan fa mo ba deɛ na ha o paa wofa fon a wofrɛ nana yɛ. mpatsɔ nyame na me frɛ no ɔno na ɛfrɛ me. ana ɔfa yɛ. mpatsɔ ɛna ɔsɛ ɔba. Ɛna ɔse ɔpɛ sɛ ɔbɛhwɛ ne ba na memfa no mfiri Bogor so hɔ mmra, mfa n'adeɛ mmrɛ no. Ɛna ɔkyerɛɛ no location, ɔmaa no live location. Yɛtaa nana yareɛ ana mobɔɔ ne dua a wo maame kaa sɛ sɛbe mpra deɛ ɔsi hɔ ɔnsi hɔ biom na afei adɛn na ɔfrɛ wo wopɛke dabi adwene ne so abɔde ne brɛ ɛna boy na akɔ ɔda so dɔ boy no yes ɔn sɛ nahema body body oh nahema mekam kyɛ ɔtɔ body ne taa mu kwa adwene ne wɔ fam ara ne deɛ nokorɛ nokorɛ Nti Nana yɛ aso ahunu sɛ wei ɛhɔ mmerɛ. Nti ɔkɔ akɔ tintin ba no wabɛte bi adi. Mm. A wontumi nka sɛ Nana yɛ ade ɔnte bi ni. Wate bi adi Nana yɛ wate bi adi. Wontumi nka da. Wontumi nka da. Wate bi adi. Mema momfa yi ne mmerɛ me. Memfa mmra. Hmm? Wei ɔsɛ wofa no wɔ wo group no mu. Wei mate no mede ne bɛyɛ mma. Because sɛ deɛ ɛwɔ sɛ yɛte school. Mm. Na mmaa yi a wɔn wɔ fam saa no yɛtire ne wɔn mo. Ɛnyɛ easy o. Wɔnyɛ saa ɛɛden. Hɛ! Sese deɛ adwuma na ayɛ? Kyɛ menyɛ adwuma. Ma menka asɛm kakra nkyerɛ ababaawa yi. Ka bi kyerɛ no yɛnkɔ For the a. first time in my life, me yɛbaa show yi so menka nkyerɛ obiara sɛ ɔyɛ stupid but I will tell you you are stupid. For the fact that woyɛ so proud nkɔmmɔ a wodi w'ani agye wosere ne adeɛ but you are irresponsible. Sɛbi ma membusa wo, wo nko ara ne ɔbaa a waba wiase anaa abɔfra a yɛawo aba wiase a ɛɛ woanyɛ obi anhwɛ wo abrabɔ? There are lot of them out there a wɔn nam a ɛbɔ yɛn ho so sɛ yɛbɛpɛ biribi ayɛ. Wo deɛ wohyia bɛrima a wosi magya mama wo yɛnkɔ. Na adɛn ɛdeɛ bra na apɛ sɛ wobɛ at your age sɛ sɛ wo so wɔ sɛn? 29. 29 almost 30 years. Wo nsɔ o. Wonyini Obiara kɔ. ni hɔ ɔkyerɛ akwadaa nyame o sɛdeɛ wanyini aduru ne sɛdeɛ wabɔ susu tie a wote wote hɔ yi deɛ am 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 mɛ mɛ wokasa nyina mete anya na ma ma mayɛ basaa because asɛ you so proud sɛ wo ex wo explain wo ho na woka bɛrima ne yɛbɔ ne dua na ne maame na me nana na yɛ sei na yɛ sei adɛn adɛn abrabɔ no wopɛ sɛ hwan na ɛbɔ ma wo It's our time ɔmo ba ɛwɔ sɛ yɛka nokorɛ kyerɛ mo. Oh yes. Obiara ni hɔ a ɔbɛba abɛsɔ ɔmo sɛ yɛsɛ yɛsɛ wo ni parent wo ni wo na wo se wo maame sɛbi n'adwene mu ha ɛbi sɛ first nkora de ɔse na n'adwene mu ha no but obi a n'adwene mu ha no tumi saa akɔfa bɛrima bɛhyɛ fie ah what are you talking. Mama ma mi wie mpa kyɛw mesrɛ sɛ wo ankasa a wote asisi ɛ wɔn de wo a wosu teɛ no. Sɛ barima bi koraa bɛsɔ mu sɛ ɔbɛware wo a, wo suban nti, woanhwɛ yie ɔntumi ne wo ntena. Let's be honest with you, wo kasa nyɛ. Woafa nneɛma traa wɔ wiase dodo. Ewiase wɔ ɛna hɔ traa saa o. Ha? Okay. Sua biribi firi deɛ nnɛ wabɛsua. Apakyɛ koraa yɛse pa koraa. You are so proud. Asɛ pride bi wɔ mu sɛ wompɛ sɛ wobɛbie w'akoma mu koraa no aka. Gye sɛ ɔno kyerɛ wo sɛ ka ne sei yɛ ne sei. Na abrabɔ no woyɛ no saa wobɛyɛ dɛ akɔ w'anim. Na deɛ na ade bɛkyerɛ nkyirimma. Wo ankasa wo ba no a wawo no ɔyɛ ɔbaa soso. Hwɛ biribi yie. Wate. Ɛbɛfa wate. Ɛbɛfa. Yɛn mu bi nyame ahu yɛn mmɔbɔ ma yɛnya baabi tetee yɛ yie. Yɛnya nkurɔfoɔ nso ma wɔn poa yɛn. Sɛ woanwura fie bi mu a teteɛ pa wɔ mu a, sɛ yɛ a na nneɛma fa. Yeah. Ɛno nti, yɛ a na da biara meka sɛ, ɛkwan a wobɛfa so ne wo ba atena, ɛkwan a wobɛfa so ne wo ba Nteteyɛ no. nteteyɛ no. Hwɛ, last week mekɔɔ baabi, yɛredidi, sister bi, Ɔbaa pɛ ne mu. Wɔdidi kyɛbɛkyɛbɛkyɛbɛ n'anum nyinaa aduane. Ɔne ne ntam abrɛ ne kɔ. Dabi, mete ti sɛ me nana me sista. Ɛnidi saa wɔ nipa mu. Ɔho, hwɛ, yɛne yɛn nananom te fie, wɔdidi no sɛ wotea no. Ba wɔanyɛ bi saa. Na panyin no mpo ne nane nana. Wate aseɛ? Gye sɛ ɔde n'ano bɔ mu tuo no. Enti baabi a yɛbɛtete nipa no nso hia, ne kasaa, ne way a, even n'ahosiesie ne nneɛma bi no. Okay. Ɛno nso hia paa. Okay, nti wo no, ɛfiri na ɛkorɔ, woyɛ Women's Wave Empowerment ba. W'adwene no bɛyɛ hyehyehy, ɛbɛyɛ adwuma tu, wada koraa nso no w'adwene no yɛ adwuma. Okay? Na ɛsɛ sɛ wopɛ biribi nso yɛ. Ɛnyɛ kosua yɛ anoa nko ara. 29 wonyɛ nkɔ akyiri. N'ano video no bɛba, yɛbɛyi. Ɔbaa 50 years, wokae? Ɔsɛ onya adwuma koraa obɛsua. Mede no bɛkɔ Beautylicious ɔma no akɔsua adwuma. Nti wonkɔ obi saa. Wate aseɛ? Enti yɛde wo adwene no bɛto yie. Wate? Tena ase na gye mframa. Na gya duabɔ duabɔ no. Duabɔ deɛ gyae. Bɔ dua saa deɛ. Wo maame abɔ na wo nso wo bɔ. Ah dabi. Ah dabi. The same trend na ɔde ba ne bɛfa so. The same trend na nso de ɔba ne bɛfa mu. Aba ɔba ketewa na mi sunu because saa trend na efi wo maame hɔ ɛna ɛba wo so na ɛkɔ abɔfra no so. Sɛ wote he? Pacho me rente dan wɔ Abirem. Abirem. Wo ne akwadaa no na ɛte. Nti sesei hwan na ɛwɔ w'abrabɔ mu? Ka nokorɛ. Ma me ne obiara. Medɔ hrrr sɛ ka nokorɛ. Mebetu kwan koraa baa na akwadaa no. Mekɔyɛ adwuma wɔ Western Region. Adwuma bɛn? Wɔsan kɔ galamsey ase. Mese adwuma bɛn? Ma na obi se kuka aduane anoanoa ɛma site foɔ. Na dɛ wo deɛ wo aha wontumi nnoa aduane no bi. Menni obi a megya nti meka kyerɛɛ no sɛ mentumi. Merebɛpɛ biribi ama woayɛ astate ayɛ indomie anwummerɛ anwummerɛ. N'ahema. Wote? W'afoɔ na gyina traffic mu tɔn paano. Na me ba no onim adeɛ nti me deɛ me mehwɛ aberewa na me adwuma na me sa bɛyɛ na banku ni wawu me sa banku ni abeteɛ no baabi ɛwɔ no na maame obi ɛyɛ obi deɛ na nipa no sɛ obi Metwa ne ti ama wo sɛ me n'ano mekɔ atasema nso deɛ mede me fridge kɔmaa no no Kwasi Adai mekɔ hɔ na ɔno ohun sɛ meyɛ different being all together adwene ne nkɔ yie mekɔɛ na hwee ne fridge no na ɔka sɛ madam ɔse asa ɛnora san mama na mse mɛsa maba sɛdeɛ mbaa yi I'll come back ah. mema wo 100 cedis koraa you come and give account for it nti wode ɔkyɛ adeɛ na na ɔkyɛ adeɛ na na agye ma adeɛ a m'ani wobɛbu ho akonta because I don't find it easy me nya ne fam saa nti wo deɛ indomie ne deɛ I will see to it sɛ wobɛyɛ wate. Nahima. Abusua ma me san so na wase sɛ ogyee berɛ na ɔkaa me ho ne yɛkɔ kɔhyɛɛ video no ɛbae na abadwafoɔ yi akasa kama kama paa ɔmo atu fo na yɛn nua baa yi ɛbɛtie afutuo yi anka ɛbɛboa no paa na yɛ bra no nso sɛnea wahyɛ bɔ no ɔni so saa pɛpɛɛpɛ ɛma yɛ sɛ dasene ɔba bɛpue mu ase na ɔno nso ne nkyerɛmu bi a ɔwɔ no, ɔno nso de aba abɛto dwa. Nti abusua, yɛde asɛm yi bɛkonkɔn hɔnom. Dasene, sɛ ɔbɛpue mu wɔ ha sei a, update bi a ɛbɛba biara, mede ba abɛdan wo na wo nso woahu asɛm no mu nkyerɛmu yie. Aha yɛ Emergency Ghana TV. Mɛsrɛ wo sɛ wobɛ like na afei wahyɛ na wasubscribe na wode wo comment nso ato comment section hɔnom de ama me. Me din a megye soɔ ne Nana Akosua Adepa. Dasene, yɛbɛsan so ahyia mu wɔ ha sei bio. Makrawa na mada wo ase.